Abusiafo yama obibia Akwaba esane echia obia edaso woburu nya bosome nuamu eninti egusu aye kase yama obia Merry Christmas baby a ohwe yen efiri eni baby a utie yen ne ye kan nyina ne se obo ade no na abo obibia ho ban akamreti akakra bi akabes aka 3 days eni som hours bi afi na yewura 2026 mu ahayi eya akofra media enso enie edin adodo no ano modihye amunim se yede efre me ene amono ba kope ene ya me no kasese ene ne yeda edin kan a woni akofra media ahia ewo social media no so a anidi na ahobrase kwan so bo modene se oba subscribe ama akofra media o subscribe ewie a ane na o notification bell no na wa turn no on e de amayen afi bomodi se video no be share to all media platforms edi amayen o share to all media platforms ewia fa wo comment bra begu o comment section no ase ho no mo afi bomodi se obehwe video no amanasi ma likes no e ma enko nanim obetim dia your status obetim dia at Facebook Instagram TikTok baby apesodi to bia akwanya wo ho yensi wo ho kwan obetim aye ni nyina esan se ye pese particular videos no we no oba behwe no etibi konanim na obia ensa eka bie na afi obia so nkire na adwene sene ese ene sene a efata abusiafo yensa aka video bi na video na yensa aka no ewo akofra media abeba wa ye frɛ no mama ba abofra pade kokwa ahwa eya na mpanifo kan se bi se yete damra mahaban ena ede ekire no Abranti a meka sei amono ba kope bruni abranti ene me techiman eho ena mase efiri mabusia dom nyina eye techiman fo idi akomaku nwa enu na chi no soso no so ukọ side ba bi so etimidi jase akunwa enti na kire se me ye odihye prekope ewo techiman mu ensem bia ya na abeba wa we ba bontena obekeka no eya na odwene ho a wonte ase na ne tie ya nte na ne otie ye no soso no eya na asekire no ontimi enkire ase eye esanse empanifo so ne owo bagimifo no wa mre se ne otete no momi yenko hwe video yi na afi ye ba ye beba na ya ba be man Merry Christmas eho jopa ye de Merry Christmas ebe man mo me yenko hwe video no ye ba na ye ho no ye de beto aso abusuya tie video e kakra bi ma mo hanom na me pause na me kasa especially the first gentleman of the land ni ne ya wo ye me hu ni ye nti Ghana ha nyina ye nyansafo amo me elder of council of state se Kwasiabaa wi Dormaahene na Excellency John Dormaahene Mahama Kwasiabaa we o fa ne se onim betu abusuya de ba ko ne se me to hono mi se obi ameka abonofo a metimba bi din so obi amedi abonofo ahemfo ato metimba bi din na se wo ye wo da so beba social media so na obedi abonofo ahemfo atem wo de omani behwehwe fo ma tele wo so de ne ye beti ni bi na mukro mo nyansa ni hene be ne wo honom ye fa nyansafo hu se chusu di ba kokora wo honom because mukro nyansa ni bi ani honom eni to omani nyansa ni bia ye pe nyansafo de omo abu omo atu president fo a mukro mo ahemfo na egu no ba kokora ni wo nyansa ye betima yi ni so no kosu president fo nti president of Ghana enye president of Mu village honom what I say enye mo anima kingdom honom mo king no enye president of Ghana nyina president ne ye pa obi obetu no fo nti mo hono nyansa ni bia ni wo be fa ne de nyansafo ni tufo mu chimi ne mo kwasia no se mo mpese obi abeka na Otumfuo asa mo nka nche ne so shut up man no so nkoko obi de mu kwasia sem na wo mo so no na Otumfuo timbe kampo no fo asem obeka bono asem na sa abono fo ahemfo koka de ya misa so mo ka so obi timu nche ko school wate mo ka so obi timu nche ko school na nkwasiafo muwa mu kromo hene be ne wonyansa yi hene ba ko ase oye nyansa ne ebetim afare so nkotufo hene be ne wonyansa wo honom munye nyansafo nti ye fa nyansafo de o ma tu president fo a ye menya ba ko kra wo mo honom eni nti ya
de kwase asem so kura no achimi fo ma hemfura bente se nkna ma ne ponche no mugu wonom omuntimi nkasa nipa ba ko na control omo omuntimi nkasa o ma yete se John Timelele omugu wonom no yesi ahemfo no sa na omote da bi o ya ahemfo mu wonyansa nti ubaka no mu penyansa ni hene ama na ko yade a obi bo wura bro honom bekọ yibi obi no bo wura mo honom because mo hono yehu hene papa bi o honom yehu nyansa ni bi o honom okwasia wuni ne omo so omo fo mu tra asere kwase papa onyansa ni aka yamfa ne so omasin kotu president fo mowa me say wo de muntimi na monya madwe se mo nsesa ye be code boot for boot ji se man fa meto honom kwase afo enti sania ye kohwe video no a ye baaye no mahunu sania abeba wa no kwan ye ofa so a wo kasa eniti kwan ye ofa so a wo kasa no eneye 2026 ya 2025 ya be wura 2026 mo no esese ye de ne Merry Christmas e de Emmanuel abeba wa ye from mama ba minim se busia a wo firi mu no wabusia panyina gimi a saa na mu emrante ne mmaba wa nyina no saa na mu nyina no mo soso mo agimi na tambia se wo ba bonte na wo ba be kasa asam no a wo ba be ka no o temi da se bra no hirim na wa ma okora so na akokwase yasun o se na ya wie o unsun kasa eja ya wie eja ma wie da se tambia wo ba bonte na wo ba be kasa e na o te se obi obedi abono himfo atem abono fo himfo atem kasa obi obedi Dormaahene atem na Dormaahemfo atem esanse yen abono fo ye techimafo no ye hene techima hene emma kwan emma obi ma bontene emma ye nuoma bi na obi aba be kasa atia no nti na kumfi amio a wotoso mienu no tambia no otini ba bi a wodwu nti se wo count tokwa onkuwa count tokwa kraman wo count tokwa fa owedi yeko na ja se na yen abonofo no enye yen abonofo nyina na yedi wachi o mama ba enye abonofo yen nyina na yedi wachi ebetima ba se wo ba bia ofiri no ena se wunya obi obefre wo aka kire wo se kwan afa so wo kasa no nya aya wo kasa yen domafo mo doma anase mo se ni se kanisa na man kan kasa yen abonofo wo ti se obi a odi abonofo himfo atem abonofo himfo nya obi a enti na ma me kan no o kan eye yitachiman firi mu se wo kan eye yitachiman firi mu esanse kumfi amia ono nso so sa no ma bi so eso wo kasa no wo se nyansani bia ni Asanteman mu enti na ma the land of our motherland president Dormaahene Mahama oyi obi obetutu no fo no okoyi sumahu nkro hene esanse ehemfu bia ni Asanteman mu a onim nyansa a nani ate wako school sani ya wo kasa no mama ba oyire firi ho dabon ensansan mo no ya na Yakubu santokwa no na ewoso na ekoso no me pache wo me bisaw na bono na wo kan no anyansafo no ehemfo anyansafo no omuni ho ana mampanyina na woteso na Akufo Addo dankwa otira omu nyina de koto Santehene nimu ma ono no kokan ya ene asundua ba wo yendi tamale oyira firi wo ho enti na satem na anyansafo no na wo mo wen na anyansafo no wo fa hi a aban MPP aban oma Santehene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu na wo nkwan so ono ne kokan dabon sensem no yendi ya na Yakubu sansensem no enya Santehene no kokan satem no ana wo kasa wo se nyansani bia ni Asanteman mu a oye ehemfo no nyansani bia ni mu no wo se Asante ehemfo no nyansani bia ni mu no enti anyansafo no na omugo bono no ehemfo no na omuye nyansafo omugo bono no na omu ni ho ena Santehene no kokan yendi nsensem no ema nasondua ba ho ye fa eno nto nchen ye ne tosu mienu so yira firi ho amekayo na bono anya hemfo anyansafo na omuni ho bono hemfo anyansafo no na omuni ho ena Dormaahene Mahama okoso Santehene nine pa ni cho se bono gansa nsam no mampurusi
ani kusa sensensem no ode koto nanim na saa tem no na bono ehemfo anyansafo na omo wen na bono hemfo no anyansafo no na wo kan no se anyansani bia ni ewo santimamu a woyɛ hene no bono ahemfo anyansafo na omo wen ayegya omo ho ko ma otumfo na ko kan saa asem no eni to ho no no ni miensa so bono ehemfo anyansafo no mu ni ho ena se Ghana mampanyino omo pe bosia bi Asanteman ena omo kosu kire no a ofa o twa plane onu afa ni plane ye den eba kosa akuro no so ekokoje bosia de ma Ghana man enti na bono hemfo anyansafo no omo wen bono hemfo anyansafo na anyansafo na o se omo ya hemfo omo wo bono no saa bre no omo wen minyanum me nananum hemfo a mo wo bono mamu enye se midi manim ene twitwi form na emomo nsam akwan ya mama ba fa so kasa aye no yese wanwene nti yese yebu ya so ede ma no eya wo kasa te se sabi adwene na eda wuti mu no odwan de na wan kasa no wanim ni odwan gina ho no ma pepepe ade ba ko eda woni odwan ntam ene se wo kasa ena odwan soso nkasa udi aduane ena odwan soso wiwura ene na yade eda woni aboa ntam oba wani ma yejebu yi ti se bodam ni agya nan wo kasa wo nwene ho mama ba wani ma yejobi ti se bodam ni agya nan wo kasa wo nwene ho nsam na ya na wo kan he nya aborofo ni nyina na ye no ye no ya adweno enti se wo kan na so ofiri doma na so wo de wo se wo nsia nyansa na so wo de wo se wo de unhunu nyansa na nsem hunu ne Kwasiasɛm na obedi a obekasa ma wano atia Otumfuo Osei Tutu otosu mienu a ane wo na be ma yedi na Dormaahene atem na Dormaahene yedi na tem no mama ba eye mo Dormaa bloggers no mo na mo ma yedi na Dormaahene atem esan se nka otiri ba bi no ebetima basa nka wonko kan obi a na enso so no kwan a obefa so wo abeba wa no tosi se bodani nanti kwan a obefa so obekasa no esesa o mo ba abonte na o mu bedi Dormaahene atem enti se wo kan eya kase Dormaahemfo obi obedi Dormaahemfo atem ene de you have every right se obeka ne se na mom no you don't have every right se obeka se bono hemfo no se ntokwa na se BBC wo techimama yi mu a mo domafo ye ma mefrɛ mo enti se wo ka wa asɛm a eya kan se obi obedi Dormaahemfo atem ene de you have every right se obeka na ene so kora no wo ka fa adwene ni nyansa tenase na bisa se eba ne se ena nipa na di Dormaahemfo atem because of say obi so re prako pe ma bontene mama kasa nipa ne wo modam mama ba wo se Kwasiafo tambia yi su Kwasia we ma no so wo be ma oda wachi ane be ma no manyina hwe ane na be ma no su jimi fo de mi hunu bi da because be ma obetra wo ba wani njobi ti se bodam ne agya nan ho de na wasi me ma Kwasia de ane na be ma no mini wani mu huhu se wudi ni ndika mama ba abeba wa ugina onu ma shape bi ani wumu wani mi no to a balance se bidie ka wa bodam osi nyansani bi ani Asanteman mu a wo ye hene ehemfo mu go bi obi ani nyansa ane na sa asem bi bana no odena ane ka mama ba brabonte be ka se yemfa ma bono hemfo no nyansanfo no yemfa ma wo mo fa nkonko dware Otumfuo Osei Tutu mo fa nko tietia na so mu ezan se wo se nyansani bia ni hono ma owo Asanteman mu ehemfo no mugo hono mo no nyansani bia anim abrante no oba ya obekasa ya utie kakra bi no a wo ye da udi so mu a wudi Asantehemfo atem no na atem didie ni nyina no ekoma Otumfuo Osei Tutu no tie nipa ni to no odi kasa ye no tie ni ye wabodam wahunu wani mu basa sem from madenden
Unim nyansa wa hunu. Abrante no kasa eritie ni ton. When catch us Abrante no be kasa ya, ugina so wudi Otumfuo atem no. Abrante ne santini. Wa bodam wa hunu. Abeba wa udware da korope. Untimi nware mpire no. Udware once a day. Ohun once na. Ohun se akura ho. Wa bodam papa. Aya wo kasa ya fa nyansa to ho wate. Se wo kasa, mama ba wo kasa, ya fa nyansa to ho. Na se wo bema da wati di a. Ani wo se kwasea no a wo se kwasea no. Ani ye pe obi o ye kwasea. Wo papa na dikan, ansa na bema o da wati aba beto so mienu. Na wo nua mema o mo wo mu no, o mo so aba bedi so. Abowa. Awura, se wo ba bontene, na wo ba be kasa. Eya hweniye. Na wonsema ya okay na enya obi di bono ho abonofo himfo atem dia. Enya bono ohu apart from say wo ba abontan be kasa obedede no. Wo hunu say ada bono bloggers no ebi aba abontene. Edi se mo agimifo no a. Mono mo squad na agimifo no. Ohini David, eni Twini Jonas, na wo na obi no mo keka mo agimifo no. Mo na mo ba abontene be gimi. Ohu enya akono wa bodam papa wose dien kona sane bra biem na so kona koda eyesu nyansa na se ofi nyansani ni ho no mo a kope obi a na busem nyansani ona ne nante mama ba firi no kosa wo kasa kan se obi obedi Dormaahene ana Dormaahemfo atem na moman kase obi obekasa mana Bonohemfo enya Bonohemfo no Bonohemfo dodo so na anim wo mo Bonohemfo no dodo sen na anim wo mo wani huhu se udini aboso Bonohemfo no dodo so na anim wo mo wabati se bodani aboso awura efiri na ko wo ka won tokwa kan na fa ko doma en kan ko se en na bono hemfu ni nyina en na abonofuo nyina ye nyimi se wo wate abonofuo ye nyimi yo abonofuo ni ye nyimi se wo ujimi abusian for me wish you be a Merry Christmas a Christmas gift en na mede ma no mo se na mo modern se nsa beka na wo hunu se bono ni ene no aboso na so hunu video no so na se o so ye oba omra out wanimu ni so se okra ye de na hye botom abusiafo me ma obi a atena se piao